Onuadofo baby a wo hwe mi firi bia na awurade asondwie nka aropai ya no badwendwe nyame asem ho ebretiawa Bible si ade chiwwe esense ye ne osoma ye na adwuma awurade de ahye yensa ne se ye nka asem pa no aye twromu asem na aropai nkoma me no wudie no eye tie na asem no me nya free Pacho 2 Timothy chapter 2 verse number 19. Obi a wo ye Kristo ni bia no tie me yie. Obi a wo pe Kristo nchanko na heaven ye wani das wo no. Ti asema honkonkro se me no nka ne yie. Asase atiso e be free so akọ. Upon position a wo di bia wo enmunyam a wo ahunyade a wo obegya akọ one time. It is 2 Timothy chapter 2 verse number 19 say Onyankopon nyina so tim hopintin ekura nso anwe no Christ Onyankopon woni wona waye ne dia ne Siano pa mi bisa o se enti wudi mawurade na urade ni mo 2 Timothy chapter 2 verse number 19 Tro ne say Onyankopon nyina so tim hopintin kura nso ano ye ka Onyankopon nyina so a woni Master Jesus Christ na me bisa wo se anopai enti awurade woni mo ne Isaiah na awurade ni mo no Jeremiah na awurade ni mo no wana wo ye Kristo dia no so ti ase wana wo ye Kristo dia no saafo ni nyina no awurade ni mo na me bisa wo se de tro ne ka no so awurade woni mo ne ana usuban na bekire enelipa bebrebe kekare yanim kire nyamso mpa na so pe mo ahoden ti bone adoro nipa ebinom yati nyame fie esu ye di bone asorfe ko bia wo do ho akodwon na wo gyetum se wo ye Kristo ni na wo pe Kristo ncha akọ no ewurade se men kan che o se edin no a wo bọ no eye di kronkron edin no ekura tumi edin no ekura numunyam edin no sa wo ba ahomane mpo bre wo ho ase edin no ba nsankyerani si kwame na fa so bo ewurade din obo na trene so ana obo na hugyan so Christ say woni pa bia obo ewurade din no me ba che ontwe no mfiri nyoma entene ho nyoma entene ho obi a wo pe nkwa wo Christ m twe ho firi nyoma entene ho obi a wo pe so hu nyame no wonyam twe ho firi nyoma entene ho ofiri boasu me bisa wo se kane abrabo no enu na wo ana wa turning to a new life kaise woni pa nkwa emfie esua na ubewu na owu na chi no atamuo eda ho mawo eti bra wo ti ase yi hwehwe enkwagye akira kwan bra wo ti ase yi hwehwe abrabotrene ne di akire Christ si onipa biada wo ti ase so a oboni din no twe ho firi nyoma entene ho nyoma entene eti nipa ko same nyoma entene ekum nipa gu nipa no ase nyoma entene so obi de no ko wura mu a eti wo no Onyankopon ntama pam a eye asundua pam a wone Christ no na awie no be nu ho orofo awie no wahwe ya obenu ho enoma entena wo du nipadua ya no obenu ho usuro nyame utwum firi nyoma entena ho betrasase we so na wa anya trinini anso awurade a nhunu Nyankopon na nka mesi wako heaven wose onipa bi obo awurade din no ontwum firi nyoma entena me bisa wo se me pa wo chew enti wo tene na utwum firi nyoma enye ho ebra wo firi wo se Kristo ni Kokoro se mimisa. It okay kan 1 Corinthians chapter 6 verse number 9. A different children was tenene ehu ye. Tenene righteousness. It is very important for everybody. Righteousness. Tenene ehu hia mo nipa biada. Was tenene ehu hia. Dienti na tenene ehu hia because so bia ma tenene ni a ohu nyame. Di ye tenene ni. Job na wotene Bible di no wadanse ye se obarema me pache odimu na wotene na osuro Onyankopon onie Onyankopon di no wadanse pa adanse be na yidi fa ho etu kan me pache 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 ati first was tenene ehu hia yie verse 9 was say anase timunim se won tene no enya Onyankopon henie a question
Troni bisa me no mienu se wana wote asase we so na wobo abrabofuru wo ye nneoma entene no etu wonya onyankopa henie so beti asase we so bo abrabo a enya onya heaven ko to bia wo penkwa obia wo pesa okọ heaven tie nsama honkonkro se me no nkan yie na twumfiri nneoma entene ho e mabo nsamfa nneoma entene wiawo na owuo ebefa wo a orofo wa abrabo asi onyumadie bia si eti bra wote ase botere ne abrabo suro nyankopon na twumfiri nneoma entene ho na honkonkro timi no abetena na wakyerɛkyerɛ Kristo apɛde na wanante so na daache wanya enkonta papa bi ebu akyerɛ Awurade na wanya konya home bia pa e de ama okra wasi eti monim se wana wantene no 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 tiemiye wasi anase monim se wana wantene no onye onyankopɔ ahini mama wana adamo enwamanfo abosonsonfo awaresefo akohwifo mmarima wane mmarima da ene awifo ene anibrafo ene nsabofo ene ntokopefo emimfo saafo no munya heaven ko womo mkɔhyɛ adwaye atwetwe wo barema amumu nsuo sinigu omunya heaven ko entene ababawa so tunyi se tugu a eyenoma entene munya heaven wura abrantie se one mepacho abrantie koya da pade a eye gayism lesbianism mepacho munya heaven wura eyenoma entene utwa loto a eyenoma entene jai enua manum binuma mo hyantade bone wankasa gitum se atade a hyewo etia na so no wa hye na da kotena soro fi wotra se age so de handkerchief ebi hye obo e de bi go sira so hwan di na wo bo na hwan na wo som no ehefa na oni da so wo enua entene etu orofo kakra makan Awurade hu ye mobo onfa bone ne mrato nkyeye ma ho kwa ma honkonkro tumi na o metena sura Awurade na bombo ne se obetima botre ne abrabo entwema mepachaw owuo mefa wonko na onipa wuo a na onyumadi ahyi Awurade nka ho na omoa na esi ukra ne pedu aye musaka video ya share ma afoforo na like page no mai Ojawura TV like page no na share ma afoforo Awurade nka ho na ontina nim kyerɛw bye bye Dadio nyankopɔ do wiasini odine do ho ne krono maye obia gine dinajira